Opemsuo TV ahwefo me nde di animu yewura krobia asante Asafohene ebedi animu wa Asanteman mu ne ya prapra kumase montene so nyina Otumfuo akwamuhene Asafohene achemfo asafoboache agema bonsu ewa ha ya ne bedi nkomo mi rada ro mebru mechiaw adaroma Yesu obru Kotokohene dwumadi a obedi ona oye Otumfuo akwamuhene wada Roma clean up exercise edie na wo ka kire omanfo yo dedi nkan se yewura afishia da odie Asanteman nyina yabo ho da Roma dodo na ati sebe wa wonti na mfa konya yiso na mamo aso ati se yewura edi adie mfie adununum nie a yewura odi na fishia da na yewura hihye mu no ayi se meme da bai aye dapa titwo no ye nyina enim se dapa de isiesie ye ho e de twen akoside na ebeba no ndi yewura se dapa no de ye ntena se na esiesie fie ye mprapra ye fie e monten nye babia nye kama na akoside no yetimi adi ama ayefe na se dapa meme da ya ene dikan a ye ensiesie wa Asanteman nyina nye kumase nko betitiru kumase yewura benya bre ono a otikokoso obesi fom akwa apro ahwedwuma na yeye no ono a beye bi di nyina ye hwe animu se yewura beba nemi wasafo yi menem mamfo ye adwuma wasafo kembita yachi zoom lion so mba be boa yen ena enya adofo bebre security fo nyina ayi so umbebe betaya chi sebe ya adwuma ye no sonso boni bia nzo emma Otumfuo akwamuhene wada Roma futuo be na ade be ma omanfo titiru ne omo didwa omo ton ne ma omo so wo asafo ene ne portable ba bia wo obeye wonsiesie no bro ni say cleanliness is not to godliness so ho tia ne say utimi ni nyame eben enti no ehia se sebe yebedi afishiadai se dem di kan kae no isiesie yefie ma yekromi na etikama dem di ka ho ne se company bi kura abo anu ba se obema ye painter uma omufie ewo kwa ho ne de obitima teso ama wo no ma painti fie na aye kama ahonidie ene yepe se ye bodwa na wonfo ba ye krom kumase Opemsuo kunya Otumfuo atrasi na ikrom basa enyefe nti ye nyina enfe ho enyim de nyema adwuma no na fishia da ye boa no mu odie no enye kra behwe abusuafo nananom Opemsuo TV ahwefo Otumfuo akwamuhene Asafohene achemfo asafoboache agema bonsu ene yetie nu yi medin de Kwame ewu animfo medamwase Opemsuo TV